search East TV for ye mama akwaba ye ni agye ho se mo aba se mo bepe ensem afa court dan kakraka ya eye nana subiribi krobi asante askore man hene askore wura bantweboa na obon tuduru eko na ajaben de hye kron a ne nsaso sa project kesi we ebaaye ansana mekasa no me ba mene ono ani nua nana antwibo asiako ene ebaaye me ya mekasa enso mene nana osaya piakubi me ya champion hene oman na champion hene ne me ena me papa antwibo asiako nana antwibo asiako nso ono nso ye oman hene dwa atoa hene na edan ya bakwasem pa no ono nanim no na gina no so pa ansa na akire ya yeye ba mu no me de na to so ntimi pese ono ka edan ya bakwasem ema askoreman ene search district ene asanteman ene Ghana man nyina te edan abakwasem nti papa brana beka ema search the East TV for baba wo yen mo o ma baba wo yen wa ha anopai no o mo mfa nkoma wiase nyina hunu edan abakosem se na sitie uluman adan abakosem amenyum ne se o ka kire se aban se o peso ye bibi di hye na nimonyam nti ade o peso ye di hye na nimonyam ne court dan nti oni aban akasa aban besi court dan de ahye no animonyam omudi hye ono na susubribi club ya asante animonyam ewo sumpa wasom o manye constitution ya draw ye ani dibra hodo attorney general deputy attorney general solicitor general dibra hodo wadi nyina no de odi hye na animonyam ne court dan ti dan ye nyina besi ya ha ema ebodwa ade aso ebo form dating na me reflect kakra enti de minim fa ho se adwumade de ni fare by pa free nana susubribi krobia asante oye asokore man hene medamo ase eja mebeti bemfi aduenu ni mfi aduenu no mo start kofo penso mfi apem mfi 2000 pepe 2000 pepe and because they say 2021 you 2021 the same fear do no need and I said 2001 aya omampani da akofo epenso ana dwumadie na da roma omode aso be bo fom sa time attorney general no wo so no ye fe no Jogate na ya attorney general na wo so on say omampani kofo bre no attorney general hodo be miensa eye omampani a wo so sese yi na ono be ya attorney general ono free ho na say nana komia enso be ye attorney general ono free ho na say joka nipa bebre be ye attorney general e omampani kofo penso na omampani kofo na nkasa penso ena ohunu se nana man hene susubribi krobia asante iboni di yanama kwa mentoma wasum Ghana man amma ewo emrahyemu constitution a tworo ya de beye fourth republic ikura no committee a omo anagina tufu a omo boss a constitution no bra no na ye man hene no ka ho bi no ye chairman kura o na dwomtreni nti omampani krofo hu se so ye bibi de hye na nimonyam ane sa na te dia na o man hene eye emranim ni na so obesi court dan e de hye na nimonyam ene se ne court dan ya ihu no hai na court dan mfi aduonu ni entemini no amampani kofo ko ye ana atamres ba ye atamres ne mahama ati omo antimi amaye ho hwe anya amanyosem na menye ena akufo ado pen so ena nyankopon adom ekuo bi wa asokore ha aye friend asokore man concern citizen association ye se be bonana tidom
na project ya omam pani Kufuada Roma ohya ase no ye ma na bam enti na ha na wura fu ha nyina kata onam ka kwa mu na hunu dan yi kura ina yanya ye be do ye ba mu ba ye na otwemienu ya do dan ho nyina ma dan ho e ba kwan mu ene na twe attorney general a na wo so adwene ba so se se oboa yen na dan no esan ba mu enti na susubru bia da Roma na odwene ne manfo ho na mpuntudwuma ene oman ye die ne oman kankro ebekoso na da Roma sakod dan se Nyankopon boa ene ye siwi a anya skore man kwa na benya ho mfaso ufiri akoka kumawu ekoka agura ene koka adweso ene ne dwaben impasante achimfo nyina because ntia ya nya ne se court dan mako nan ase Nyankopon boa yen kura ebia na amanyofo da Roma ebia na nya high court kura e wo ha kan ho enti nipa bebre le benya ho mfaso be boa nso amasokode man edin akochiri na fei ya mabunu ene ya mrante nso anya dwuma ye efise agidi se ebinuma ba ya dwuma e wo court dan ho sesi a contractor o court dan ho a o ye ho dwuma no e wo bra esimu ono nso aboa en pa yere ne di nkomo ye friend won kran nana mako attorney general's office komo se no ne ye die na me pada se ba ho no waba afa nso me kai se oba pa Gloria Akufu ono nso ne nana me nana antibo siako eba dan ho o se da afrin kran eba ba hweye ono kula ka ho bi na dan ye san pagya biewo na da Roma oba ba sra nana ena na yi papa dwato ahene e ma ne ba dan ho o kon kran ya na o de bo Akufuado nana Akufuado so se nana wada Roma bo modin na dan ya pagya na ya nyemfa nhye nana susubribi krobia asante a o san ye doctor nana de se ya make say oye National Arbitration Chairman National Arbitration Committee Chairman enti wasum Ghana man pa wasum Ghana man na metime busa question kakra butai be parent na musi sa court today said the medi kan ye no omampani Kufuor enyina so no say said the oman hene asian sum Ghana man ewo emramu no ntino so obeya bibi ewo ha e de hye oman hene e de munyam enti ye de hye oman hene munyam said ye beya sabe osum oman ni yi a na wo hunu se wo nso sabe oman amanyofo dwene ho enti ye de hye oman hene ani munyam yo nana ne da waspa enti mo hwe project ya ewo ha ya eye court dan nana susubri krobia asante nana me boni dia gina okra ese me hwiri ede ma no me ni kifet member nana kifet member ti me hwe dwumadie wa kwaso a eye kama pa court dan no na ewo wo no omo ye musu adwuma no mo de camera nto mo so omo so na ejegina ase no bibia kwaso ase kama pa enyuma na mpanifo no so eboa se court dan no be dey ebe kwaso nana makasem ye fa mani pa ye dey age mame mo contractor a wo ye dwuma ya baso ye frɛ no openi Adade ana Mr. Adade na da Roma ena waye dan ya mana beduru sabri no enti ye bona baso waye ade nkomo ye ne die nkita ho ye ne die na moda Roma momfa mo hunwura mo na my ministries no akona na oman hene ho no akoje krata no the ministries no na se de men saka check nti Mr. Adade askore man nyina eda wase waye ade me gidi se eda e be wie dan yi no ye bo mo modern e wo dan yi ho a ana ye ka edan ya bakwasem a Mr. Adade ni din enfrim ti ye dana sepa ene askoreman concern citizen association edan yi ho ado ye ko ehun akoniaba ehun liberal work ni nyina concern fo
anopa ne aba besra wo mo anwumre saa ne saa bre ya eden aba beduru se nti yeda mu nyina se sanchurofo yeda mo ase bebre ahemfo nso menya ahemfo mfrim askore ahemfo na omo frɛ nana na se court na kosisan enti askore ahemfo nyina na nanom ne mampanimfo nyina omo afutuo ne omo nkura nhyɛ na consent fo mo nyire mo ho eda na yegidi se beye nti ya manananom nyina ne mampanimfo wa askore mamu ha nyina nso yeda omo nyina ase afa nso me pese me bɔ yenua ensanchuroni afa no katachie afrifa ono nso aboa yen pa na wo frɛ nana na yese de na yenya mfam ho ya mama yede nti yeda mu nyina ensanchurofo mu nyina yeda mo ase da mo ase pa asanya omo ye adwuma wa ha se no workers no ye no omo behwetwe enkomo kakra mbacho mo akwa baba se cheisti na mbacho frɛ say mbacho medinde Mr. Clement Frimpong na dodo na frɛ Ejeku Ejeku mbacho na adwuma mu start emrese ni mbacho ye hyase se de na kan no emfie aduonu nie bete jai gu ho se de na wo kan no afi na nyame adom asan ba ya hyase ti nyame adom sese de minim se ya nya hyase de ebeboa amana konanim na adwuma na timi awie peye mbacho metimi aka ma hwefo hu se bia eblesei ene be wie dan no ti eblesei ene ye de ba me pacho no de me kasa metimi aka ne sa na me bo fi se me de me adwuma yeni just a contractor no emom na betumi a kire bra obetumi awie me de me adwuma yeni a de mba be adwuma wodai ne ho ba wo de wontimi nkire me de mentimi nkire da kora ye be wie okay ene ye da wase pa anse de me di ka ka ye no aye court mako enan na animu ni ekwan a di ugba court dan ni eni enti abro ni beka se front on ni enti dan a omo ba court abedi omo nsem no ekwan a di ugba mu ni enti mo yankwa na menkyira mo se de city enti o ba ekwan ni ha se fifi ha fifi ha se na omo be di ase di na o ba bi atena adwo ho a na ba betena adwo ho ha fifi ha na ba betena so wo sha sa steps way afro kosoro court mienu e wo so se de be kire mu ya court mienu e wo so e da dit way e wo ha cells ne duafo a ya che wo mo a ye ba be di wo mo asem e wo ha no aha e na wo betena atwen se e be frɛ wo mo asem enti we say eye nan ba ku ni ba ku wo fa ha mienu nso wo soro court bia e wo ne de afa ibraha oba ha say eye court ba ku ekwan court no kwan no ha say eye court secretary ana court atwatwafo omo matwatwo registrar omo office ni the office ni na fe oba ha say so eye na bia o ba wo kata tapping pool anansa secretary for no office ba ko so eni afi yanko oba ahasei eye judge no edan a the office a oba free mu court room enti judge no wa ha edan titu e wo no baba kwa no yi nke se o nya se o siesie no ana okoye bibia a no baba kwa no yi the judge no office na judge no onu de ekwan na me kire wo no a e wa ha nya wo no be fa ba ono be fa tira ha o be fa tira ha enti o si no pa kene ka mo fa tira ha ya no ba be wura ne office na judge ba ko nso afa ha ya afa steps yi so no no so kosoro no no so ko ne office e the judge no e ne secretary obodan ya ho timoni atwan ya enti owura dan we mu ahoro ha na ya ba di asem na court rise na se wo mo be di o mo asem ni nyina ta ha be pampa kakra wa ha court judge ba be wura mu no ba tra ha abedi na se enti court rise na free dem na so na ye di asem o sha ha e dan ba ko ha na ho ya aka ko yi
ɛdan baako ha asɛyi nso yɛde nnaduafoɔ no a yɛbɛdi wɔn asɛm a ebi a wɔn twɛn de bɛ abɛhyɛ ha sɛdeɛ ha teɛ no na afei aha sɛdeɛ kɔntrata no si design ɛdan no wɔyɛ dan no kama paa yɛabra mo bra no kyerɛ wo kɔntrata no adwuma a wɔyɛ no nti aha na wɔde ne cement agu aha ɛna wɔn a yɛbɛdi wɔn asɛm wɔn a wɔwɔ nsɛm wɔ ha no aha ɛyɛ dwensɔdwaeɛ ɛne agyananbea a ɛyɛ maako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum aha nti wɔn a wɔba yɛbɛdi wɔn asɛm no aha na ebi a wɔpɛ sɛ ɔyɛ wɔn yie a wɔba bɛyɛ wɔn yie wohwɛ a cement bebree ɛna yɛde abɛgu dan yi mu yi a yɛde ba abɛyɛ dan no sɛ yɛa sɛdeɛ mekyerɛkyerɛ wo yi aha nso yɛ court no animu hall hɔ animu a abroni bɛka no sɛ varanda a obiara bɛtumi atena so sɛ yɛa ɛnan ɛna wɔfi kɛseɛ yi mu nyinaa enti Ghana ban yɛda wase na susubiri korɔbea da wase bɛntwerɛboɔ yɛda wase na court room no bɛtumi afɛ nipa dɔ bɛyɛ sɛ wɔadi anka gabrɛgye sɛ nka kɔɔtofoɔ na nka bɛtumi akyerɛ but wohwɛ a sɛ wode compare court dan bi a makɔma huhuhu di a bɛtumi afa nipa bɛyɛ sɛ nipa 20 sɛ meha amani nka 50 koraa nipa 20 koraa bia na afa mo ɛda mo ase Sawo pensɛm ahodoɔ atie a ɛfa Sekyerɛ East ɛyɛ Sekyerɛ pie mansini mu paade a ɛne ɛhwɛ Sekyerɛ East TV ɛwɔ YouTube ɛne Facebook sɛ ɛyɛ amanyɔsɛm sɛ ɛyɛ sikasɛm sɛ ɛyɛ amammerɛ economic issues anaasɛ ɛyɛ nsɛm a ɛsisisi ɛyɛ social news a ne nyinaa no hwɛ Sekyerɛ East TV ɛwɔ YouTube ɛne Facebook ɔde nsɛm ahodoɔ nyinaa ɛbɛbrɛ wo wɔ sɛ woama no ne sɛ wɔ Ghana baabi a wɔ biara Sekyerɛ East nsɛm nyinaa no wɔde bɛda wo Sekyerɛ East TV papapaa efie nsɛm nko ara